Arofrom je kese nkomo bibia ne nso. Mini abarida mechi aba bibia wo. Na da sipi se bibia no. Obo machi dom ene wona waka wo prama yiso. Menshiro bibia. Oberima bi yire nnuama ne yerenom enkuma. Sanso ena oberima bi yire ennua merma ne nkontafo. Na oberima bi nnuama ne yere no nkuma. Na oberima bi nnua merma enso ye ne yere no nkunu nketoa. Mpo se saa berima yi a waware oba no nnua no anyi nchen mpo a ye gidi se ne yere no eye berima no nnua pani no kunu ketoa. Sana kamfo yamane no etie. Oberima bi a okwa awade no ne maame anase na papa no ne yere no nsenom. Sanso ena oba bi nso ho kwa awade no ne maame ne papa no ne kunu no nsefo. Se oberima bi eware maami no a omoye akorafo. Sanso ena se enuafo mienu ekoware a sa ma no enso nkorafo sara. Na yakase biye okra na yese omo ware fie baako mu. Nti se omo ye obaawo omo ye oberima na omo ware fie baako se maame baako ma anase omo ye abusua baako no merema na omo ware sa fie no nyina akorafo. Sanso na ma na omo ware fie no nyina akorafo. Se merema nketoa a omo ye awarefo merema mpanimfo no yerenom no omo hunu saa merema no nketoa no se omo ye omo kunu no nketoa. Na dikian ka cho se so omo nyini chen omo kunu no nkora ma no hu se omo ye omo kunu no nketoa. Na oberima bi nso wakwa awade wo fie bi mu no se ma na ewo ho no omo ye oba no nua de a na omo so ye omo yerenom nketoa anase omo yerenom nkuma. Na saa ma no omo ye awarefo no mekere oba awarefo no maame mo nso de ya na omo nyina nsefo. Kai se tete no na se ye kwa awade a yeji oba no awade wi a na ote ne maame ene ne papa no nchen. Enu nti na se awade gyaye ba oba no esanko ne maame nchen. Isanse gidie no ne se maame ene wo abadaye na obeno ama ne ba no anya bi adi. Baby maame no ne papa no nyina ate no omo baba yi ebetena wo nchen na omo don a onya bi adi. Na oberima aye oba warefo no nua no yitua de a na yitua ema omo bi mekere oba no ni tirade no bra ye ware no isanse gidie no ne se bia na berima afoforo bi ebetumi aba fie na oba abese oba no pe anase obebo hwirema afre no anajo bra oberima warefo no ni ho. Eno nti ofisa bre koi onji woi na onsi kwan nti akonta ji si kwan ena yinya kasa na ene omo frɛ no sɛ akonta ji si kwan sekan kafra akonta ji sekan na kasa na nkasa aboahye no anase na boahye babia efiri no akonta ji si kwan. Akonta no nji sa sika no na se onji sa ade na yede ma no na so oberima afoforo bi ebehwehwe oba no a wasi kwan sanse oberima no ne nenu aba no nyina na atifi bra aware no abaso. Eno nti na yefre bibi se yekoda nkunkyire nti oba no firi ne maame no nchen anase abusua no fie no akoda ne kunu na chi nti ewo nkunuane nse ebechechiri nyina mu baako media no ogu akurufa ofra me profa majo so papa se ochia me amenjo so se ya ade na kai se ene kwesi obubu oboso me no na da to so mienu o afempi mienu achi adunu nom no mo na me yadoma wo sanate menka bi na menka